Biribi baako pɛ na yɛsi sɛ court declare sɛ Akosua Serwaa nko ara na ɛyɛ ne yere. Na two, wɔn restrain Ɔdɔ Broni from conducting herself as a spouse because she can't be. She's a mistress. That is acceptable. Enti yɛtiatiatia ɛno. Oh, yɛ deɛ yɛ yɛ yɛnkɔɔ kɔɔto biara na yɛhu sɛ injunction bi da biribi so. Nti injunction biara nni hɔ a ɛbɛyɛ yie biara so. But sɛ yɛ nokorɛ deɛ. Oh well, sɛ ɛyɛ nokorɛ a yɛbɛfrɛ wɔ court anaa? Okay. Nti court mfrɛ yɛn deɛ sɛ yɛ yɛntumi nyi ntom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Daddy Lumba abusua panyin se wɔn deɛ ɔntee sɛ kɔɔto bi afrɛ no, kɔɔto biara mfrɛ no, kɔɔto biara ɛwɔ Ghana ha baabiara ne amanɔne mfrɛ no. Enti ɔno deɛ onim sɛ Daddy Lumba ayie no ɛbɛba so 6 of December 2025. Enti abusuafoɔ, Ghanafoɔ, obiara ntaa twuku na mmoaboa mo ho na ayie no deɛ ɛbɛba so gidigidigidi. Ɛdeɛn nti na abusua panyin ka saa? Na ɛsɛ Injunction ne yɛde too so no nkoduru ne hɔ anaasɛ sɛe. Aha yɛ Greater One TV, mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe ama me, wa like, wa comment na afei wahyɛ ama ɔdɔfoɔ bi anya bi ahwɛ. Abusua, ɛno ada na injunction ba Daddy Lumba ayie so after sɛ abusua panyini ɛne DFM de ayie ho date no ɛba abɔnten ɛna maame Akosua Serwaa a ɔyɛ Daddy Lumba Ɛɛ, ne yere nkrataa so amammerɛ ne amanneɛ kwan so, ɔyɛ ne yere no de injunction to ayie no soɔ sɛ daabi, ɔnim ho hwee, ayie no ho nhyehyɛeɛ, ɛho watimi, waka no, ɔnim ho hwee. Enti, ɛɛ, Daddy Lumba ayie no, yɛde soboɔ anaasɛ taaboɔ ato so. Ama Ghanafoɔ nyinaa te aseɛ sɛ ɔno ne Daddy Lumba sɛbi wɔn ayɛ sɛ bafan ne fam, yɛwae wɔn anyie ɛsiane sɛ Daddy Lumba yɛ German citizen Ɛna ɔmo awareɛ no nso ɛkɔɔ nkrataa mu o. German nkrataa mu awareɛ no nso kyerɛ sɛ Daddy Lumba ntumi nware foforɔ bi anka ho. Ɛ ɛyɛ sɛ ɛyɛ dɛn ɛna ɔdɔbroni bɛyɛɛ Daddy Lumba yere a ɔno nso ba abɛyɛ kuna. Ne saa nti, wasɛɛve abusuapanyin lɛtɛ, wasɛɛve ɔdɔbroni nso lɛtɛ, mommra na afei mommɛyi mo ho ano. Enti Nyame adom a, yɛbɛkɔ court ɛno ho nsɛm ɛwɔ hɔ nom. Ɛna yɛse ah daabi yɛnte aseɛ. Ɛdeɛ nti na abusua panyin a ɔyɛ abusua no ti de ayie date aba na maame akɔhyɛ asɛ waa sɛ wɔnte aseɛ na ɛsɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi pusu no num na yɛte ne nka. Ɛna yɛse ɛkyɛ sɛ lɔya a ne nsa hyɛ krataa yi aseɛ no yɛmmisa no nti lɔya ɛ ne deɛ nti na mode taaboa ato so na lɔya no kyerɛ sɛ mmara mu ne deɛ Sɛ yɛ yɛ a Daddy Lumba yɛ citizen a wasensan nkrataa, wasesa biribi wɔ n'awareɛ wɔ nkrataa so no deɛ, ɔhu ne sɛ ɔdɔ broni, ɔdɔ broni, ɔyɛ mpena, ɔyɛ mpena, ɔnyɛ yere na ɛnyɛ nyere kyena nti ɔyɛ kunu ɛnyɛ yie. Na kyerɛ sɛ Akosua Serwaa Fosu wɔ sama a ɛyɛ abusuapanin Victor Owusu, ɛyɛ Priscilla Ofori aka Ɔdɔ Broni ɛna Transition Zone, saa na ɛteɛ? Nokorɛ, ɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Deɛn ne n'asɛm paa nti Akosua Serwaa se wɔ saman saa ɛyɛ ɛyi mpanyinfoɔ mmienu yi ne dwumakuo transition yi? Ɛɛ, ɛm sɛ nnawɔtwe da ne nsɛm bi sii ɛma abusuapanyin lɔya twerɛɛ lɛtɛ brɛɛ Akosua Serwaa. Na lɛtɛ no mu no, Lɔya no sɛ abusuapanyin aka kyerɛ no sɛ wagyaa awadeɛ nti ɔne ɔnyɛ Lumba, Daddy Lumba yere bio. Eh, based on that, ɛna yɛn nso yɛtuu no putoo sɛ obi yɛ yere na obi nyɛ yere deɛ, it depend on aware koro a nipa no wareeɛ. Ghana, yɛwɔ mmara mmiɛnsa major Mmara mmiɛnsa a ɛbɔ awadeɛ ho ban. Baako yɛ customary marriage, baako yɛ ordinance marriage na baako yɛ Mohammedan marriage. Na Akosua sɛ wade ne nkrataa ba na sɛ n'awadeɛ no ɛyɛ ordinance marriage under the German law. Mpakyɛw tie ne yie. Yɛtie o. Under the ordinance law no, barima no ntumi nware mmienu. Ɔware baako pɛ. Under the ordinance law no yɛntumi mfa nsa ngu saa awadeɛ no gye sɛ court ayɛ order. Enti yɛn nhwehwɛmu kyerɛ sɛ certificate no a Akosua sɛ ɔde bɛkyerɛɛ no yɛmfa nkɔɔ court nkɔguu no. Enti ɔdɔ buroni as far as we are concerned ebi ɔyɛ mistress to uh, Lumba yɛnim sɛ na ɔne ne te ɔne no wɔ ba. We respect all that but ontumi nyɛ yere wɔ Ghana mmara mu. Ɛno ne yɛpɛ sɛ abusua panyini ne ɔdɔ buroni te aseɛ sɛ saa na position yi teɛ. Na yɛte aseɛ ne yɛ move on because wahu sɛ ɛm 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 ɔman ma yɛte mmara na yɛde bɔ yɛn ho bra. Enti sɛ ɔne Lumba awo na ɔne no te, yɛnkaa sɛ nyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ todoo. Ɔwɔ affection for Lumba, he will play a role in the funeral but to suggest sɛ ɔne na ɛyɛ yere na Akosua sɛ wanyɛ yere na afei akyire wosan ba bɛka, and I'm referring to the letter, na akyire wosan bɛka sɛ okay wɔn mmienu nyinaa mɛyɛ no. The man isn't, is not being straightforward. Enti yɛpɛ sɛ court akyire mu na court yɛ orders ansa na ayie no adu. Na edu a, ankɔfa wantwi wantwi bi amma na ayɛ tiatiatiatiatia. Ɛno nti na ɛyɛɛ letter no, yɛyɛɛ writ no, ɛyɛ relief baako pɛ na yɛsiki sɛ court nni clear sɛ Akosua Sewaa nko ara na ɛyɛ ne yere. Na two, wɔn restrain Ɔdɔ Broni from conducting herself as a spouse because she, she can't be. She's a mistress. That is acceptable. Enti yɛtiatiatia and I believe sɛ any lawyer who gets the opportunity to look at the facts of the case would agree. Yɛ file injunction. In the injunction application, we have annexed a copy of the certificate. Enti lawyer biara a ɔyɛ worth the salt ɛhwɛ yɛ application a, ebi koraa manso no yɛntwe. They will concede, they will proceed, wɔn nyinaa yɛ ayi no kama. Um, mpakyɛw, so sɛnea wonim, mehwɛ ɛyɛ nsaman krataa no so a, ɛm sɛ October yi ne da ɛtɔ so mmiɛnsa na mo fileeɛ. Na mekan krataa no so a, mehu sɛ uh, court no sɛ nkwa ne ahoɔden hɔ ɛbɛm sɛ bosome ɛyɛ wɔ mu October ne da ɛtɔ so 16 ɛna wɔn bɛtena asɛm no so. Nti ɛsɛ sɛ wɔn enter appearance. Wonim sɛ bi a bailiff nsaman krataa akɔka ɛyɛ nipa yi wɔn nsa anaa? Okay, abusuapanyin deɛ deɛ menim. Ɛna transition foɔ deɛ no so. Na as of yesterday, na Ɔdɔ Broni ɔmo nsa nka no. As of yesterday, na ɔmo nsa nka Ɔdɔ Broni, but at least abusuapanyin deɛ, I think he was served on the fourth or fifth. Ɛna yɛde covering letter to so ba Accra. Lawyer ne kyerɛ mu ne ɛsɛ okay, fetish and explanation. Ɛna ɛsɛ na ɛna abusua panyin. Sɛ sɛ ɛyɛ ni yɛkyɛ mu o, kɔɔto frɛ wo na abusua panyin sɛ kɔɔto bɛyi. Mene kɔɔto bi amfrɛ mi o, ti 6 December ne deɛ yɛgyina mu gidigidigidi, yɛgyina mu sɛ abela abaa no. Lumba first wife Akosua Serwaa injunction bi nso wɔ nkyɛn hɔ a ɛno abusua no mofa ho adwene na ɛno no nkɔ affect ayie no da no. Oh, yɛdeɛ yɛ yɛnkɔɔ kɔɔto biara na yɛhu sɛ injunction bi da biribi so. Nti injunction biara ni hɔ a ɛbɛyɛ yie biara so. But sɛ yɛ nokorɛ deɛ. Oh well, sɛ ɛyɛ nokorɛ ɛbɛfrɛ wɔ court anaa? Okay. Nti court mfrɛ yɛn deɛ sɛ yɛ yɛntumi nyi ntom sɛ ɛyɛ nokorɛ. Okay, na na ɔno ne injunction no na yɛ ɛyie no injunction anaasɛ agyapadeɛ bi injunction? Ah, agya, saa ne injunction no ɛho nsɛnsɛm deɛ, sɛ menim sɛ dɛ berɛ ɛyi ɛɛ obi a ɔbɛka ne ho ama wɔn ayɛ mmienu yi ho asɛm. Ah, na sɛ ayɛ korakora nsɛm. Oh, okay. Sɛ ɔno nko ara na ɛbɛyɛ ɔno nko ara na ɛbɛyɛ kora no. I see. Adeɛ nso deɛ Asante amammerɛ sɛdeɛ a yɛyɛ aseɛ deɛ yɛsi nipa no yɛayɛ ne ho adeɛ deɛ a ɛne ɔnta asɔfo. Sɛ sɛ meka kyerɛ mo sɛ sɛ mehwehwɛ mu. Yɛmfiti prɛko pɛ nyɛ adeɛ. Yɛhwehwɛ mu so yɛhu sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ. Okay. Ɛhɔ no no deɛ ɛm sɛ amanfoɔ na ɛwɔ akyire na wɔn toto boba ba park no so. Nanso nim sɛ park no woto ba so ne sɛ ɛnyɛ boba papa a ɛbɛyɛ sɛ aman bɔɔl no. Okay. Abusuapɛni yɛbɛda ase yɛbɛda ase nti ɛyie da no abɛto dwa no deɛ deɛ yɛbɛhia biara no yɛbɛfrɛ ne agye nkyerɛmu. Yɛda ase pi yɛda ase. Thank you very much. Nyame nhyira wo so. Na wei no na Ghanafoɔ bisa sɛ, abusua panyini, adɛn nti na Daddy Lumba ɛkɔware ɔdɔbroni na wonnim as abusua panyini? Ɛsiane sɛ abusua panyini deɛ ɔne abusua no ti, benkum ne nifa deɛ ɛbɛtɔ fam bia wonnim, papa ɛbɛɛkra wo, bɔne nso bɛɛkra wo. Na Daddy Lumba ɛkɔyɛ ɔdɔbroni ho adeɛ na wonnim, agye sɛ sɛbi Daddy Lumba afirim ama adi nna bi ansa na wo wakɔyɛ nhwehwɛmu, obi mpo abɛka akyerɛ wo ama wakɔyɛ nhwehwɛmu ansa na wobɛhunu sɛ. Daddy Lumba ɛware Odobroni. Deɛ ama confusion yi nyinaa, Ghanafoɔ se abusuapa nyinaa ama confusion ne nyinaa bɛsan sɛ o first interview agrante a woso deɛ onim sɛ Daddy Lumba yere yɛ baako pɛ, ɔno ane Akosua Serwaa. Akosua Serwaa, ne yere Akosua Serwaa ɛna me abusuapanyin menim no. Deɛ ɔwɔ Germany no. Deɛ ɔwɔ Germany no. Sɛ wei nso de Serwaa nti ama ɛsɛ. Ah, Germany deɛ na mene no. Yɛkɔ yɛ na awɔtwe da yi baayɛ ne yɛbɛyɛ yi afei deɛ wosi Daddy Lumba aware mmienu. Ah, when it comes to kuna na ɛna meka no sɛsi a yɛhu sɛ wayɛ ne ho adeɛ no deɛ sɛ wɔn mmienu nyinaa na ɛsɛ wɔyɛ kuna. Okay. First deɛ na menim ɛnam kaa sɛ mekɔhwehwɛ mu. Abusuapanyini adɛn Ghanafoɔ sɛ abusuapanyini adɛn wo na wama nsu kyɛ sɛ mente me ho ase yi nyinaa si abusuapanyini wei deɛ ɛbɛyi wo ho ano ma yɛ ɛsɛ edi ɛbɛ nti ɛna wonim sɛ Daddy Lumba aware na wonim Daddy Lumba aware Odobroni na wonim san sɛ ɔne Akosua sɛ wadeɛ deɛ wonim adɛn na Odobroni deɛ deɛ na wonim. Nti na ɔnyɛ correct. Oh, ɔngya n'asɛm. Asɛm aba. Um, sɛn na abɛsi akyerɛ w'adwene afa ho? Starting no, anka ankyerɛ sɛ ɔnim Odobroni. Ɔso wɔ ne ne wɔfa ase ne mɛfa no ma ne nkɔgye awaleɛ biara. Afe deɛ ɔsa so ɔsa ahwehwɛ mu aa akɔhu so ayɛ ne ho adeɛ. Na yɛ sɛ wɔ abusua panyin a woyɛ no koraa wonim deɛ woyɛ. Oh. Anaa meboa. Ebi mo nso ka sɛ ɔne Daddy Lumba koraa ani ne yie. Ɔne no ani ne yie so ɔde ka agu n'anim ase first one. Ɛna asa ade second one asa abɛka ho. Nti abusua panyin a woyɛ no koraa ɛho hia. Eti sɛsi ɛ wonya akwanya ne abusua panyin ahyia one on one a sɛ pa na. Mɛka kyerɛ no sɛ wɔnsɔre mfiri so nipa foforɔ mɛtena so. Na abusua panyin no wɔn nsa mfata. Oh, okay. Ɔgu na ɔgu n'abusuafoɔ anim ase. Eti ade a ɛkɔ so Yɛsi media. asɛm ba a yɛmpɛ ntɛm mu atɛn. Nka Okay. obi bɛbusa wo no, oh wo deɛ, do wonim sɛ wɔfa asa yɛ ne ho adeɛ koraa no a, ebi a wo deɛ woankɔ bi. Anaa sister meboa. Nate aseɛ. Wasan atena ase aka sɛ a wɔnyɛɛ ne ho adeɛ na ɔ ne yere na ɔwɔ German no sɛ ɔwɔ hefa no, ɔno na onim no. Na wasosɔ ne so ama yɛn nyinaa asosɔ ne so awie afe na wosɛ bɛka sɛ wakɔ hwehwɛ mu ahu sɛ wayɛ ne ho adeɛ. Wayɛ ne ho adeɛ wɔ hefa? Ɛna abusuapanyin wɔn tuntum ankɔ bie. Sɛ wowɔ adansefoɔ wɔ hɔnom, adansefoɔ na wɔfiri hefa? Ah, enti deɛ abusuapanyin a nea wɔdie no wɔnhu ne die yie. Wɔnhu ne die yie. Na me meyɛ ɔbaa. Meyɛ ɔbaa na sɛ bɛrima bɛwɔ ɛbɛyɛ me ho adeɛ na sɛ me menim ne wɔfa, menim ne papa, menim obiara na ɔde ne namfofoɔ ba awaleɛ no, bisa ho sɛ ɛbɛkɔ yie. Wo nso woyɛ abusuapanyin. Mm. Na akyire na afei no akɔyɛ nhwehwɛmu ahu obi abɛka akyerɛ mo akɔyɛ nhwehwɛmu ahu na ɛneɛ na abusua panyin no a na woyɛ no sɛbi na ɛte sɛe Ghanafoɔ sɛ ɔmo nte aseɛ sɛ ada that time na wonyɛ abusua panyin afei na abɛyɛ abusua panyin ana. Ɛyɛ Greater One TV, subscribe ma me, like, comment na share. Daddy Lumba yie ansa na ɛbɛba so na nsɛm a ɛsiɛ ne deɛ kyɛn kure. Enti Nyame yɛ adom a, 16th of October 2025, abusua panyin sɛ letter no bɛka ne nso sɛ nka ne nso, I don't know, nanso yɛkɔ akɔgyina mu ɛwɔ court a ɛyɛ Maame Akɔso asɛ wafile the case against abusua panyin ɛne Daddy Lumba Odobroni. Abusua, Nyame yɛ adom adom dom ya yɛbɛsɛ ahyia bio.